So what's happening? And so I know you're not going to deal with and don't see and so happy that you to say about and so happy to me out of two or you mamusa and so happy to me out of two our point to see you now and so many a dear and I say would you dear cry and say so would you dear anytime be sorry not to be this to any and so happy brain I have to hear what Brabum. Then so say, China already years to Christ to him. And so her next in Kunimudi, I will hold her mind. It was say a schedule, and so her baby to tone. Now, so Nabrabom in our pa better. Now, of course, to our cranny GDM were Radimus head. And so her be a air to no Abrabom be near air cost to be a or would you were ready? Sana me to make come for at the Amawo. So what GDM Kwan or what to an Amaba than Biam had here? Because the young coupon I and Amano. I look at the baby so heavy to that's one no what cranny GDM. A chest only pedestal I would see as I see so. Now also say obey ready at Chinquan dear, and so baby headed as I told. That's I saw her in the bar. Would you be a bay and say, I just said down the day, you know, 19 years ready and coupon fee. Now, of course, on our bomb pie. Now, of course, on our credit any more year. Now, who's saying young coupon point a bit to me you are a day, a free and so anymore. Amen. You chapter 2, verse 1. And if you actually say, Job saw her floor and a soup couldn't be. Amen. Amen. Was it Job on saw her floor and a soup couldn't be, sir? A chance and yet the Biana your best, and yet the Biana your baby dead, and yet the Biana any bedgy. Yama make cry a dinner chin and 7 and so her head and tuna. Now, so and so her tuna will credit GDM ye. Was it Job on so her for? A chance and so her any time be answering to me a day, a pabra bonimo. It's why you were didn't inquire and so her the other day, a pepper. It is so her bar, and you were in free and coupon for that. Danny then you know, I trust a bomb pie. Any quantity with chin, any quantity one antenante. Obuwa wa nanti nanti sa. Now so now when I was here for be our betting my day, as you know. Ebi na last stop nyame na betting me aso. Ono na obetu me ajiwo. Because you young coupon, or no, dear, no, I may catch the brass and say, say, Yame Maki, I know a market. Your young coupon a try, or be anyone will bet me a chum of you. At the last stop in Yamen or how be a woman, a mania be a wolf famu. The one you drew your young coupon and Asia, and so be a wolf famuno. The one you're marking so he no, or be anyone will bet me a chance of any movie. And the chair of Blabomu said, and so be I and no more Blabomuno. As watching a bet me about a baba for Jumum, a bet me about for Warrior, a bet me about for Sikasimo, a bet me about for Wakon to Semo, now so in them, nice old crowd. Because in Yankopon I and Namano, and then I can a job and so baby to Tono. Now so job will not want to be any. Yamema so be not any. Na Satan insu di won nuba say ono so be tina Awurade ani na Awurade ka tell Satan say ehe na wo free ba yi na Satan go Awurade say me free asase so echichina chinchini ne eso anantia na mereme ba ha na Awurade ka tell Satan say what dwene mako ajobu ho na what dwene mako ajobu ho na obiara ni ho a wote se wono asase so oye obarema odi na otini osuro na kopon na oyi no kofiri bone ho nanso oda so ara brani mu die mu ara na wo henya mi atia no se me nse no kwai
na Satan bua Awurade sɛ wɔde redeɛ pere redeɛ na deɛ onipa de redeɛ pere deɛ na adeɛ a onipa ɛwɔ nyinaa ɔde pere ma ne kra na afei tene nsa ka no ne nnompe ɛne ne ho ne na ara sɛ ɔre nnome wo anaa Awurade ka kyerɛ Satan sɛ hwɛ oni wɔwɔ nsɛm ne nkwa nko ara na koraa ɛna Satan firi Awurade anim kɔɔɛ na wɔde akuro bɔne kɔtutu Job firi ne nan ase ɛbɛsie n'apampam. Amen. Amen. Bible ne ka Awurade Nyankopɔn de ne Job ho adanseɛ. Wɔte Job de afiri ne ti kɔti na atena bɔne bi ahyɛ da nyɛ dɛ ɛne ne ho. Ɛnso Job no koraa no ɛberɛ no wɔkɔ Awurade anim na ɔboro nsam na yɛ dɛ na wɔka no na wɔwɔ hɔ sɛ nkae ne nne yi ana nka wowɔ sɔre dɛm ana nka ntohwɛ bi ayɛ dɛ ato wo a ka wobɛka saa dɛn na mewɔ me honhom maame no ase na mekyerɛ me honhom maame anim na nsohwɛ wei ato me ka wobɛkasakasa bebree Bible na Job na wɔgyina hɔ no na boro nsam nso gyina hɔ nanso Awurade Nyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ Job deɛ ne body deɛ wobɛtimi nanso ne kra paa deɛ ɛnya deɛ a wobɛgyaa de ne de ama wɔ enti wɔde ne nsa ka no mekuro bebree yɛ dɛ etutu no nanso Awurade Nyankopɔn nya ne kra nyɛ dɛ amfa ama no da ɛkyerɛ yɛ nneɛma bebree wɔ abrabom sɛ wɔ haw ne deɛ bɛtimi aba asorɔkye ne bɛtimi abɔ yɛ ɛnsɔhwɛ ne bɛtimi aba nneɛma bebree bɛtimi atoto yɛ wɔ abrabom ba wɔ haw ne ba yareɛ ne ba last stop nyame ɔnyaa wo da bɔde ne bɛtimi ayɛ mmerɛ ba wɔ kra ne deɛ Awurade Nyankopɔn ma wɔ brɔnsam nko mfra asase so da. Amen. Yimo ekro na yɛ ka kyerɛ no sɛ woda so tɔ wo die mu ara to me wo Nyankopɔn ne na Job ka kyerɛ no sɛ sɛdeɛ ɛma de ntwie bi kasa na wo kasa yi yɛate Nyankopɔn hɔ adepa na adebɔne na yɛrenyɛ anaa yɛn nyinaa mu Job amfa na no anyɛ bɔne. Amen. Wɔte ne nyinaa mu Job amfa na no anyɛ bɔne da na ne yere koro a wɔne ne teɛ no ka kyerɛ sɛ dwuma Onyankopɔn ana wɔka kyerɛ ɔba ne sɛ wokasa te sɛ deɛ ogyodwontwie yɛ dɛn ɛkasa Job anyai ne hawo ne na amane enu nyina ama ne yere ebetimi ato wa brabo eduru baabi na to wa enamfofo mebere beka ne wo beka wo kurukuru a wona ne tie kura betimi aka kyerɛ wo sɛ na adan na wo kwasɔre na amane we ayɛ dɛ ato wo eduru ho a de ba astem na ya wo bie wa no ka kyerɛ no sɛ wo temi ka kyerɛ sɛ ye Nyankopɔn na de kyɛ na bɛkyɛ dan so nya de ye bɛka hoda afi 2026 de bi amete wa na meka Messi adru bra yan sɔre ne amane na ye namu ne nyina ye sam se aye fam adru bra Nyankopɔn de asam ne ba bra ye honhom maame amana ba ba ma ka yan sɔre no aware yan sɔre na wonamu no sujade problem no akwantu sam na wonamu no Nyankopɔn ba ba ma ka entinya de a wo betena ho ama obi aba be yi wafiri Nyankopɔn ne na ase ɛsɛ wutimi ho sɛ sɔre ne amane ne de eden e kan ya bra bo enti nsɔhwɛ ne de wotwe mu ten ebeba ana no na me hwɛ TikTok ana me na mo de bia me ka me sɛ me de me boss sa na me ho yɛ wo maame na me hwɛ ma boss na me hwɛ me gyina ho de me ti me hwɛ saa afi adanse na nkrofo di na yɛ de ɛtoto so ebia na nsi wa ha na si wa go na si wo Kumasi enti me hwɛ na me hu sɛ oba bi gyina ho no odi adanse o si obi na ne ɛhɔ no na mete wɔ saa nti da bia mesɔre anapa na menam hɔ a na deɛ ne koso wɔ m'adwene na mekyɛke adwene ne sɛ last stop nyame enti wɔ bia ne n'ani afira na w'ani fira koraa deɛ wo ho hwie o w'ani fira sɛ yɛde aduane abɛsi wɔ na gɔgɔme da so wɔ deɛ da so bia no ne sɛ obia wa no ana wodi bɔne ne mpo deɛ sɛ wonam abɔnte a na wobi kasa tie wa akɔhyɛ wo deɛ ma wosu a w'ani bɛte na n'ani afira no na last stop nyame wo ma abɔne ne teme wo yɛ deɛ na wo saa nyale wa bebree na wo saa te ne frɛ ne ani a ɛdeɛ ne Nyankopɔn wɔ ntimi nyɛ wɔ haw bia ne ho a ɛbɛba brabɔ ne mu a last stop Nyankopɔn wɔ ntimi nyɛ da ɛno na mɛka kyerɛ balance am sɛ ka fe na nka yɛ twere baabro nka yɛ sɛ yɛ honhom maame yɛ Nyankopɔn firi hɔ a yɛde ne din to so mmienu
because for say the Nyankopon ye no ebi na wo ye because nyame ne ye ne nam no wo ye bebe na man eti eduru ba bi ayedie ne beba problem ne so beba amane ne so beba enya last stop Nyankopon chi da peja woni hwe Nyankopon na woni ne nam na wo say Maame no kura na woni Abrode nam no eduru ba bi asroche betimi abɔ no enso hwe ne betimi aba na so wonya Abrode Nyankopon chi dida na ya kura ye nso hwe egu ne so no ye problem ada ne so no e ye problem ketewa ya wo Maame ka asɛm bi obeka na me fam aba ne bi na me de bɔ me bɛ o se ade bia ni ho a anyela enti ampanso bibia wo besomu a ebe ye dendenden ayire na ye tan ansa na ti etepe na problem na ye afiri ho enti nso hwe bia ye namu no yire adu bila itwa se ye den etie na sa ye ma ye ho kwan a ana nso hwe ni mu be den ebetie ani kwan se ye kasa kasa bebere eni kwansi ye nwinwi bebre ne atoye no obo ho na ne de ye kwantusem ode ya ba na wo su ochina no akogina ba be foforo odofo ode bi ameka be se de wona mabonte na ye ka ye nsam kire no ontimi mo ayeda obebu obam ono kura ba ka sem na masem ne mu kena aye bebre nenso se wo gya ne nyina de ma last stop nyame a na last stop nyame ba kwantusem ne mu a bibia be ye yie Oh, nyame so apoti nyina raba kotono ayi ni dina ya mani so mo ba be ko agogo na mukomo no ye akwantuo preparation until last one friend say ombra na obe ki the ticket and am say go last of nyame why ye ewie afi mo musme dia dance ye e dia show bi ko na Dobrogonno na yesi ombra no no pa o say e numre mu na o yesi ombra no airport no awara ho mama ba my friend say ombra airport say ombra airport say e na no ko no na mi ni mo ndare because on so o ndare o be late so so I got sample after say answer o be too much and na me no krenu na so na mi aye o di na for France Or sooner the home was because they see
Please. Everybody can share this. Say, yes, Lord. Jesus. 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 Oh, Jesus. Oh, Boma, who is some now, obi da bed. And men on to my sepa black. And you are just really tinny, the own very person. But I'm brown and rather let's see me too. The bed is so little because I must pay down to man. Miss Dancer me into my name in Jesus. And was into one of that and to one a year to on BB to say, Bear in your way. When I said, Jesus. Now it's all. Mm. The DJ was really some many was I feel for no Jesus. Now for bad and man's good was we do all sorts of man was sent to money and action. Yet you have to send it on that bed. Jesus. With teeth in bed, pictures. Also, when are you? Jesus. Oh, one more Semaman was Serrano. I never 3 days. The son died. Never who said, your teacher will be. But the penny I just said, on me, when dependent him. I said, dependent. I said, what that? They said, there may be any panoa. And then 3 days. They said, there may be any panoa. Now you're training in Momono. Question. Yeah, actually, question. Yes, I may be any panma. At the end, I had to tell no. I tell at the end. Yes, there may be any panoa. Now, yes, yes, so we will train the question. Yes, there may force us at the end. But share at the end. I had to tell no. Me, I am it. Boom, Cassiapa. Yes, Lord. Oh, Jesus. Yes, Lord. Amen. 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 Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Ah, my God. Yes, Lord. Oh, Jesus. My God. Yes, Lord. Jesus. Oh, God. My God. Oh, Jesus. Yes, Lord. Jesus. Jesus. My God. Amen. Basho, Missano, na me na banet. Wo na meta yare. Nti na omo de me kwabosom mo satam no. Na omo de me kwabosom honom na omakwa yi aduro ne ne mama me na me ho atọ me.
ba me nyini kakra na me papa be yi me fimi na nane nche we kuro me papa be fa me ne de wa fa man ko bosu mu biem nti mi so ne de na me kai kakra se na me na de me ko bosu mu odem be ko ayi hospital na odem a cheche na odem ko bosu mu se me omo e ma me du nti nti me kai se odem ko bosu mu mi sha no ba mi nyi ende ma ko be Titi bia ya titi wo se omo tete eti adu ni wo ni pedwani Jesus so to de do shim sa eti se ya de adu ni shim sa na wo be je bra dia aye se apam fufu ni pedwani o se pie ko yes na se sa apam na pie ba na comment no kwase ngo ba bia ni free na shabo no ene ba be se ujina no ene nya ba sa one na be do ko ko tete sa e pro shim ni pedwani se bra se Sanya mane prove that you say yes. Because you are going apart from me. Sometimes upon only and when you are yes. And sorry. Yes. But indeed. Yes. Sorry. Boom. My tasam no. Abafonya mi ofia o. Anopa ya me sorry a ye de n'echi. Omaye eyibi o nti mi sorry a mi yimi mpaboa. Na me nane na machi nti boy ya nkọ wo kwa. About 5-6 na me nkọ amene na mo. Na me bompaye. Nti neme ya madwe se me ba sorry. Nti me na mo ame bompaye ni nyina. Na me ka che Rade se. Rade makwa sorry sa. De bia yare. Ene de mi pese mi nya direction na mi nya yare na no solution na. Yare na embabiem. Enya me be fa ya ma me so akere me de me ya. Yare ne be ko bi ko de bia fa yare fo ami baby. Baby, I'm going to buy Bobby. I are now. Mr. Radi Ade, and now me by dear. Oh, Mammy, Yarena, no dra, dear Maya, Yaren, Emma PM. You were dreaming. You won't know me, now, Miss Baby, I will tell you. Oh, because of 2 yes, sir. Okoja ni free go challenge. We be na dey come. And was a man business one person we come with the new na to. We dey move. And I'm saying I put back you. Stand line. Yeah, we serious over. Now, Sabian or your person at the arrest of police. Jesus. No question. Especially on the table. Almost to say. Let me go for marriage. People are not going on one day of markets. The time of markets before. You know, what in the point? Every man is a pretty one. Jesus. You are here first on Maame. Oh, bon sema hinta semne. Asem na maakan mpatwe wo. Ohwe me nan a. Me pra America krani. Be na nseni edwemu nkrofo tu mani asimi so pa. Bet me hunia maye e maye ko fa Maame bi niema. E ko fa Maame bi niema. E ma niema no ba me chiche ma ye yan sisa so no obi anya bi. Ba ko ka chem sa de ntina ba ko fa niema na ma chicha ma wo mo. Na me si obi edidi a eye ntina ma che se obi anya bi.
Maame ne beji sika no ba enema ne ye ka na mka che no se onti ye so kakra na me na me die ni mo esa be kwa kofa problem abrem maame ne ka che me se mentua enema ne ka ada se me di me husika yina ebetua yare ka ana se empetu yare ana se nimguase ebetu me na mka che nso wo de eka ne se o ma ntua mpo a me di atu na metua me fa me ho maame na beka ko na me fa me dabro awura ho eyi ade amobi me cropot si ho etwa me nan enye izi ma me kra iti de ma aka ewu Yes, Lord. Jesus. Amen. Yes, Lord. Jesus. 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 Yes, Lord. Amen. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. Amen. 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 Yes, Lord. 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 Jesus. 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 Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Jesus. Yes, Lord. Yes. Oh, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Amen. Oh, Boma last stop in Amen. Jesus. Oh, Jesus. Yes. Yes. Mama. Yes. Jesus. Oh. Debita. Bon sama hinta samne. Jesus. Amen. Jesus. Yes.
Was it not so the two was my back? I said, so comfortable, no Francis. And I'm so comfortable, was the uncomfortable, no passport to do so. There may be a sample of Susie. So the passport to buy, how would it perform? Say, I get the music. Was written some comfortable. Uncomfortable, no passport to do so. See, Ah, bon, c'est ma last stop on Yamie. And our kind who said, you keep that stamp, yeah, they bought passport. Ready, stamp over. I want to see passport with you. Or buy one. It's really the last. Oh, Gonkra Utimimu, Esrata Ogasa Chamia, Mameti Uniepa, Biana Uyimia Fiamani Ebimu, Edain, Ami Watomio, Edia Kazania, Mekwa Kota Manikesie, Chamia, Mameti Uniepa. I'm saying, fear absolute, and I'm afraid of your horse. Dear, I'm a went to Yan of Fred Jumano, and our rear went to Yamma. Bellman to Yanya with Marty. Bellman to Yanya with Marty and tea, and I'm a went to Yanya. And you say, and Yama a how, and Yama a comment, Yama a Junina. But say, I was party. So, but to make a fool. Always party, Yamian Sam, I'm a pass and Mabba, you or say, now you said, come on, you want to make us now. I'm not even so you want to see. I'm seeing you back. Jesus. Oh, Jesus. Amen. Yana wa